Ma me hu bi da. Yɛnto aba yɛnto aba yɛpue abɔnten mmɛto aba ɛne ɛnɛ ɛnɛ hwɛ berɛ a yɛbrɛ ɛnɛ hwɛ berɛ a yɛbrɛ ɛnɛ woforo kaa kɔ nɔngo na anka kane no woforo kaa anadwo 12 koraa na woba to to 20 cedis na ɛnɛ bɔ 5 o'clock a 20 cedis ɛ 25 cedis Wonya. adɛn Wo nsa koraa nyɛ bi. adɛn na yɛte ha no mo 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 mɛyɛ yɛn ankasa yɛ mmoa ɛnɛ efie bɛn mu na efie sɛ kyɛ sɛ nnipa mfie mu Efie bɛn mu? Kane no koraa no, obi repɛ obi atena ayi ase koraa, kyɛ sɛ yɛkɔhan obi ma no bɛkyerɛkyerɛ. Ɛnnɛ fie biara mu, free SHS nti, obi. Alright abusuafoɔ, Ghanafoɔ se nneɛma nkɔ yie. Ampa, nneɛma so nkɔ yie baako baako sei. Abusua, yɛbɛkae a Nana Addo ta Nana Addo Dankwa Akufo-Addo time no a yɛsi dollar ɛwɔ soro kra no, na kube, kube kra yɛtɔ bi 5 cedis, yɛtɔ bi 3 cedis. But ɛnɛ, ɛnɛ a John Dramani Mahama ɛne na yɛaban aba a wɔn si wɔn dollar na aba fam kra no, ɛnɛ kube yɛ 8 cedis. Abusua, before Nana Addo Dankwa Akufo-Addo time no, na yɛtɔ Belakwa water no, bottle one no, ɛyɛ 5 cedis, sɛ 8 cedis. Ɛberɛ a John Dramani Mahama wɔn si wɔn dollar na aba fam, ɛnɛ a me ne wo kasa, abusua, yɛasan to lorry fare mu anaa na sɛ yɛasan increase fuel price. Ɛnyɛ asɛm ketewa. Ɛno ɛna Ghanafoɔ sɛ deɛ bi nneɛma no ɛnkɔ yie, nti NPP foɔ no a wɔn te ne fie a wɔn antumi ankɔtu aba, wɔn ayɛ wɔn adeɛ papapapa because wɔn anda adwene ho sɛ President John Dramani Mahama, Ghanafoɔ bɛtumi asa asɔre akɔtu aba ama no ɛberɛ a ɛberɛ no atetee mu a wɔn afe mu on he ɛ he ne first term no. By ne masan kɔ ato aba ama no, obi a wɔtumi ka kyerɛ yɛ sɛ ɔyɛ odwanfo. Abusua, mma nkɔ ne nkɔ tie deɛ Ghanafoɔ ɛreka ɛfa government wei ho na yɛba yɛbɛto ase. Nyame hyerɛ wo bibia. Da yɛasoɔten ama me hu bi da. Yɛnto aba yɛnto aba yɛpue abɔnten mmɛto aba ɛne ɛnɛ ɛnɛ hwɛ berɛ a yɛbrɛ ɛnɛ hwɛ berɛ a yɛbrɛ ɛnɛ woforo kaa kɔ nɔngo na anka kane no woforo kaa anadwo 12 koraa na woba to to 20 cedis na ɛnɛ bɔ 5 o'clock a 20 cedis ɛ 25 cedis. Wonya. Adɛn? Wo nsa koraa nyɛ bi. Adɛn na yɛte ha no mo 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 mɛyɛ yɛn ankasa yɛ mmoa? Ɛnɛ fie bɛn mu na efie sɛ kyɛ sɛ nnipa mfie mu? Efie bɛn mu? Kane no koraa no, obi pɛ obi atena ayi ase koraa, kyɛ sɛ yɛkɔhan obi ma no bɛkyerɛkyerɛ. Ɛnɛ fie biara mu, free SHS nti, obi afiri hɔ nom a, obiara tumi kyerɛkyerɛ n'adeɛ. Na mo deɛ, 2028 yɛsan akɔ yɛn anim. Mo a mo mote hɔ ɛkeka nsɛm a so ni mfasoɔ no, mo nso nkeka ka ne saa. Wote kaa mu a, nsɛm hunu koraa na nkurɔfoɔ keka. Ɛno afiri Kumase papa si tie nsɛm bi a nkurɔfoɔ keka ka. Ne nkwasi asɛm saa. Wo so yɛ NPP ni, wo so se ɛ ɔman no NPP fo emom emom tietwi emom emom no ka emom na aseɛ kyerɛ sɛn na woyɛ NPP ni papa? Mo a moyɛ NPP fo, mo nyi mo ho anim sɛ mo yɛ na mo nya concert sɛm na mo sɔrɔ a mo yɛ yɛ na ɛnɛ ɛde yɛ kɔ gyina baabi a ɛni kwan sɛ yɛ gyina no. Ɛnɛ nsɛm hunu nko ara na NDC foɔ di kyerɛ ɛka sɛn. Ya mese makɔkyea no. Mebaa ha nɔɔ mmiɛnsa koraa no a. Bɛtena ha 3 Ee, mebaa sɛ nɔɔ wotwɛn Dr. mmiɛnsa. Bawumia. Metwɛn no. Na ne na apɛ n'asɛm saa. Ele n'adwen pa ne ne nsusuyɛ pa yɛ a wɔde maa Ghana man a yɛanso mu nti. Maame, ɛhyee me. Na me sɛ mebɛpɛ n'anim ahwɛ. Na bɛmena kɔ aba. So wɔnka ɔmmɔ mpa yɛ nsrɛ Awurade. Ɔbɛba bio. Wode nhyira ama no. Mede me nhyira ama no, ɔbɛba bio. Kyerɛ sɛ wɔwɔ adwempa, wɔwɔ nsusuyɛ pa a nyɛ wɔn mo a Ghana ɛ NPP foɔ, wo ba nkɔwo, wo yere nkɔwo kwa, wɔn mo a insurance free, wɔn mo a hwan hwan ee papa yi dɔkita aman ee dɔkita aman. Baby line na renew health insurance no. Dabi, dabi, dabi. Ɔno no yɛ no fie. Yɛyɛ Awurade Yesu Kristo. Ɔmo tumi send sika ma wɔ. Na me nsa phone so mekɔ dɔkita koraa na me sɛ ee me kaadi awu, ɛmaa me fabra ma menyɛ ma na daa ma yɛ ne ayɛ ama me. Nti sɛ first no. Nti sɛ first no. Bɛdi line ahomakye. Ee, ɔno hwan? Ati ma Dɔkita Bawumia wayɛ bio. Ghana yɛpɛ nnɛ, yɛmpɛ kyena. Ghanafoɔ pɛ nnɛ na yɛmpɛ kyena. Na nka nyɛ saa deɛ anka papa yi, nanso yɛda Nyame ase sɛ kwan a wɔfaa so a wɔpagyaa ne nsa no koraa, yɛda Nyame ase. Kyerɛ sɛ wo ne ɔbonsam tu agyina na wadi wo so nkonim a. Ɛna twe wo ho ma no mmɛsene. Twe wo ho sie ara ma no mmɛsene, anyɛ saa wɔsɔ nkrantɛ mu a, wɔbɛtwa ati. Enti deɛ Dɔkta Bawumia yɛeɛ no, mebɔɔ n'aba so sɛ wagye yɛn nkwa asi hɔ. Abonsamfoɔ kuo no, ekuo wei a wokɔdwɔn a, na kyerɛ sɛ wo, wonka Yesu Kristo mma ho koraa, wonka ho. Na wo nka ho because nyame kuo ɛne NPP wɔn na adwenpa wo yɛ tiri mu sukuu free ei Ghana foɔ enti sukuu free no mo mena afiri mo nsa ɛnɛ afiri wɔn nsa ebu etutuo ehuu. President John Dramani Mahama kɔyɛ Meet the Press Ɔkɔhyia ɛyɛ mediafoɔ a agya ɔde ɔman no ho nsɛnsɛm kɔto wɔn anim na wɔn nso bisaa no eh, sɛdeɛ ɔman no ɛrekorɔ. Na manka ho asɛm because na the next president Dr. Mahmoud Bawumia bɛpie mu Asante Mantam mu nti na yɛdi n'akyi a yɛn nyinaa yɛbɔ aporɔ no. Na mewie yɛ na afei na mabɛtena ase abɛtie ɛyɛ nsɛm a ɛkɔɔ so wɔ Meet the Press nim, nsɛm a President Mahama kaa ɛfa ɛyɛ hate speech ɛna afei nso eh, galamsey ɛne nsɛnsɛm bebrebe a ɛkɔɔ so. Na me deɛ baabi a na meyɛ interested paa wɔ asɛm wei mu ɛyɛ LGBTQ. Na nka mehwɛ sɛ nka mediafoɔ ɛkɔɔyɛ, ɔmo antumi ammisa just a single person koraa antumi amma ammɔ obiara tirim sɛ ɔmmisa President Mahama sɛ na LGBTQ nsɛnsɛm no akɔ akɔsi sɛn. Yɛammisa. President Mahama ɛreka galamsey ho asɛm na obiara nim sɛ sɛdeɛ ɛberɛ a na ɔmo wɔ opposition ɔmo kaeɛ na mo declare state of emergency, mo declare state of emergency, ɔmo ka ade bɛkyi bia na Honourable Okudzeto Ablakwa ma yɛ update, ɔkɔfa ɔfe na wafa ankɔbra na wafa pra na wafa nsuo wei rivers a na ɛwɔ Ghana nyinaa no na ɔde bɛsisi hɔ ma obi ahu na wobɛkɔ na TV3 foɔ nso bɛ line ne up Joy News GH1 na ɔmo nyinaa atwa every blessed day na ɔmo yɛ ɔmo ma yɛ update ɛwɔ galamsey ho but ɛnɛ yi wohu saa bio ɛnɛ deɛ wobɛte ɛne sɛ oh asogyafoɔ akoko obi wɔ mpatoam ade bɛkye yɛ sɛ oh asogyafoɔ akɔhye obi wɔ ha ade bɛkye wo sɛ ɛkɔbɔ obi tuo ɛno nko ara na sisi a wɔte fa galamsey ho. Honourable Sam George ɛka wɔ position ma obiara te aseɛ sɛ Aban a yɛsan la yɛkɔto aba ma no, president a yɛsan la yɛkɔto aba ma no no, sɛ ɔka sɛ ɔbɛyɛ ɛnde galamsey a, ɔde just a single week, 7 days, ɔbɛtumi de astɔpe galamsey. Na bisa ho sɛ President Mahama baeɛ 9 months ni, ɛna ɔka kyerɛɛ sɛ galamsey no ɛnduru critical condition a ɛwɔ sɛ yɛ declare state of emergency. Ɛnso 2024 President Mahama na ɔka kyerɛ Akufo Addo aban sɛ, NPP aban sɛ yɛn declare state of emergency. Na deɛ bisa ho sɛ deɛn na asie galamsey na ɔbaeɛ no, deɛn na asesa firi galamsey ne ho a ɛne deɛ yɛse ɛnyɛ NPP foɔ bio na ɛyɛ galamsey na mmom ɛyɛ nkurɔfo foforɔ. Bisa sɛ saa nkurɔfoɔ no wɔyɛ hefoɔ? Samuel Okudzeto Ablakwa ka kyerɛɛ Ghanafoɔ nyinaa sɛ yɛnim nkurɔfoɔ a wɔyɛ galamsey na ɛyɛ NPP foɔ mpanimfoɔ na ɛhyehyɛ akyire nti sɛ wɔn nso ba abɛn mu a wɔn bɛ name ahyɛmi wɔn yɛbɔ odin a na yɛgu anim ase firi sɛ wo na woka ho bi ana amanfoɔ sɛe Ghana asase ne Ghana nsuo. Bisa ho sɛ firi so ɔmba yɛ ne ne yɛ oral chairman NPP ni panin bɛn na wɔtumi abɔ ne din wɔ Ghana ha ka kyerɛ ne sɛ NPP ni wei na ɛhyɛ amanfoɔ akyi ma wɔyɛ galamsey. Bisa ho ɛbaa yei ade bɛkye yɛ sɛ Joseph Yamin Abanga ɔno NDC mpanimfoɔ yi ana Attorney General sɛ hwɛ ɔmo nsɛm nti bisa ho sɛ NPP foɔ no a ne yɛ sɛ ɔmo hyɛ galamsey n'akyi no ɔmo wɔ yi yɛbaa yei ɛnɛ President Mahama sɛ ɛsɛ kasa bi ɔse sisi sɛ wokasa tia aban no woma hate speech a yɛbɛkyew biribi sɛ President Mahama adaworo mu aduaba na mudua no 8 years ɛwɔ opposition, aduaba na mudua Sam George maduaba na mudua no, Honourable Samuel Okudzeto Ablakwa ɔmo aduaba na mudua yɛ no, Kevin Taylor maduaba na mudua yɛ no, Malik Basintale maduaba na mudua yɛ no, ɛnɛ ɛno na aso aba a abɛsi NPP foɔ so yɛte di. Eti aduaba na wodua yɛ no, ɛno aso aba ɛna wɔba abɛtwa. Eti sɛ kasa ɔbɛ trace wɔn de wɔn IP address akɔkye wɔn a, bisa ho sɛ ɛ nipa sɛn na NPP aban anaa President Akufo-Addo ɛkyi wɔn because wɔn ayɛ hate speech, ɛnsɛm amanfoɔ kɔtena radio so edi wɔn ate yɛte ase na former president paa timi ka kyerɛ Akufo-Addo sɛ Akyem Mafia, Akyem Sakawa Boys. President Mahama na ɛka saa asɛm akyi Akufo-Addo. Bisa sɛ deɛ na Ghanafoɔ yɛ yɛte, is the economy stupid? Wɔn na ɛka yɛ President Mahama yɛte ama Sam George bo edi adidi atam bɛ na nkotwa nkɔ brɛma a wɔtumi wɔn tumi di Akufo-Addo atam adidi atam yi ara na President Mahama adaworoma o wɔde ba abɛn ɛno na ɛboa o. Nti mɛnkasa wɔdua ba na wɔdua no na aso aba pa yɛ nyinaa yɛte bi. Nti nya abotrɛ na no nsuo twɛn wɔ pɛ because adwuma no nhyɛ aseɛ. Deɛ ɛbɛyɛ ne sɛ mobɛ block social media no sɛ bɛyɛ obi antumi nkasa na mo block yɛ yɛte ase yi deɛ paapa me kora de menni watam dabi me de menkasa ntia mu wabɛn mu nipa bia, but sɛ obi bɛkasa atia wo nso a mena nkɔka nkyɛ nipa korɔ so wɔnyae because nkurɔfoɔ no yɛ bi ne yɛnyɛ obi amena nka nkyerɛ mu sɛ ɔmu nyae.